Kwaku, wɔn fa Ishak fanto Facebook. Okay, na nti yɛ mmɔ Alexander Ishak. Ishak fanto na yɛ mmɔ nkɔmɔ. You see, ayɛ asa nkurɔfoɔ bi ɔho so wɔn ayɛ a yɛnte wɔn aseɛ, na wɔbɛte wɔn aseɛ nso a ɛn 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 onwene onwene ho a wɔnte aseɛ da. N sɛ wɔ countries bi wɔ ha, Kwaku, players no wɔn brɛ ansa na baako atumi apɛkɛ atumi akɔ. Ishak no so, ɔno ofiri Sweden. Wɔde a wɔfa Sweden, Denmark, te sɛ country saa, Russia foɔ ne adeade no, ɔmo bra, Ukraine foɔ no, ɔmo bra ansa na baako bi apɛkɛ na ɔmo kɔ. Ɔmo nya Kwaku, ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛsosɔ ne so. Nti since a Zlatan efiri hɔ no, n sɛ ɔmo abra ansa na abɛsi akɔ awie so o. Sweden foɔ no, ɔmo abrɛ paa sɛ na abɛsi wei. Nti deɛ wa watua atua wɔ Newcastle foɔ no so no, mo nya no because wabrɛ baabi abɛdu no. Mene du sɛ ɔkɔ na sɛnea Zlatan ɔnkɔfa Zlatan shoe no nso nkɔ, because wɔn strikers no, Sweden foɔ no fɔm strikers no efi sɛ fɔ no Zlatan kɔ no, mo nkyɛn striker bi a waba a waduru saa level yi, ɔmo nu bi. Nti mo nya no no nkɔ. You see, akɔa wei no, ɔho ne bɔɔl no akɔyɛ sɛ wese wokɔ Sweden hɔ a, yɛfɛ team bi AIK. N sɛ wokɔ Sweden hɔ no a, team ɔmo kɛse ɔmo som nipa yɛ Malmo FF. N sɛ former Ghanaian player Enoch Adu Kofi, mo te ne din da hɔ na ɔkɔ bɔɔyɛ. Enoch Adu Kofi hɔ na ɔkɔ bɔɔyɛ Malmo FF. AIK no ɛhɔ ɔmo na ɔmo tete aberante fɛ ne Ishak no. Ofiri ɔno na ɔkɔ Borussia Dortmund. Na Dortmund foɔ no, wɔn de mɛba bɛka ho asɛm. Ɔpɛ team a ɔmo tete strikers pa yɛ Borussia Dortmund. Yes, of course. N sɛ tama Germany football ni gu yɛ no, the first ɔpanin bi ne yɛfrɛ no Danny Makkelie, o design football knot. Football knot no yɛde tete strikers. Akɔyɛ sɛ dan light bi so a yɛto bɔɔl ne ba, woyɛ player sɛ otumi de wo ti ɛbɔ baabi a bɔɔl ne kɔyɛ no. Borussia Dortmund kɔ na etumi tɔɔ saa machine bi. Nti ɔmo deɛ, strikers deɛ, nti ɔmo deɛ, momfa strikers afa Dortmund line mu wɔn kɔ no, striker bi a ɔbɛkɔ Borussia Dortmund bi agye sɛ bi a ɔyɛ akɔdworɔ. Sɛ wonya akɔdworɔ deɛ, ɛsɛ sɛ wotumi bɛ ɛsɛ wotumi si lane na wokɔ. Woyɛ striker pɛ na wofa Borussia Dortmund lane mu no, wantumi ansucceed a, na ebi awo striker no deɛ, wokɔ no wankɔ akɔsua deɛ. Dortmund deɛ, in terms of strikers deɛ, ɔmo parade a ɔmo tete ɔmo a ɔmo ba, ɔmo nye si light no, ɔmo kɔ a light ne dɔm so saa no kɔ. Ishak wɔfa Borussia Dortmund. Nti ɔfa ɔno ɔkɔɛ no, ɔkɔ Borussia Dortmund team B, ɛna ɔkɔ maa akyi ɔyɛ ano ɔbaa team A no, team A nankasa. Nti ɔno no hu ni sɛ baabi a waduru no, ɛna ɔkɔɔ Real Sociedad. But baabi akwadaa wo bɛkɔ bia no, anya otumi gya one trophy de to hɔ. Ɔkɔɔ Dortmund no, ogya DFB Pokal de to hɔ. Ɔkɔɔ Real Sociedad, ogya Copa del Rey de to hɔ. Ɛna ɔkɔɔ Newcastle so, wakɔgya Carabao Cup na to hɔ. Nti baabi ɔbɛkɔ bia no, ogya ne signature de to team no mu. Nti baabi ɔno na bɛhunu sɛ baabi a wabɛdu sesi a no, Kwaku, ɛsɛ sɛ afei ne Nyankopɔn abie no so, because one day pɛ na Nyankopɔn bie Zlatan so, ɛna Zlatan bɛfa Sweden national team de si ne abɛti so. Afei na mante no aba bɛduru hɔ, because since that wei sɛ Zlatan kɔɛ no, ɔmo nya striker bi a ne lame no akɔyɛ sɛ akoa wei akɔyɛ sɛ Zlatan ne da wei na ebɛtumi adidi Zlatan adeɛ. Nti Newcastle foɔ no, mu nya no no nkɔ. Deɛ watua teɛ no a watua teɛ ne nia no, wahu sɛ sɛsi a baabi a waba abɛduru no sɛsɛ, ɛsɛ sɛ ɔtumi di ne bɔɔso adeɛ, Zlatan adeɛ. Baabi a obɛtumi akɔdi ne ewiase nyinaa bɛdi ne ho adanseɛ no yɛ Liverpool. Ɔno sɛ Newcastle nso still. Si ɔsɛ Newcastle no, ɛdi no wɔ fam. Fa teams a Zlatan bɔɔyɛ na mo ka sɛ mo bɔbɔ teams a Zlatan Ibrahimovic bɔɔyɛ a, Kwaku, yɛ top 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 teams. But Zlatan nankasa no, adeɛ no yɛfɛ no Champions League no, wanye bi. But wɔn nso pɛ sɛ, okay, sɛ mɛtumi agye Champions League no bi, ɛnyɛ Newcastle so. Ɔno nso de saa ɔbɛfa Zlatan shoe ni bi ahyɛ sɛ Zlatan ɛbɛyɛ star man, ɔbɛyɛ wei, ɔbɛyɛ wei, ɔbɔ goals wei. Bɛti Kwaku, yɛ gyɛgye a wontumi fa Champions League ɛngyɛgye Zlatan. But woahunu sɛ, okay, sɛ ne bɔɔso koraa no a, ɔno ɔbɛgye din bebrebe na wɔntumi agye Champions League a, ɛsɛ metumi break saa nomeɛ no. But mehwɛ wiase ni ase sɛ Liverpool ne wɔ sika, because wofa Madrid a, Madrid nyɛ ready, Barca nyɛ ready, Chelsea nyɛ ready. Team a wɔyɛ ready yɛ Liverpool. But ɔhwɛ Liverpool standard na Arne Slot ahyehyɛ no a, ɛlikely sɛ wobɛtumi agye Champions League ni bi, ɛlikely sɛ wobɛtumi agye English Premier League no, because wohwɛ teams a wakɔ ne nia asɛ league no, ɔnye bi o. Ɛyɛ DFB Pokal, Copa del Rey, Carabao Cup no. But adeɛ no a trophy no emu dududu no, ɔnye bi. But Zlatan no, ɔgyegye league. But adeɛ baako a Zlatan no ntumi anye bi yɛ Champions League. So munya akwadaa no ma ne nkɔ. Saa Eastern Europeans ne yɛ, Kwaku, sɛ ɛbi mu no anya wɔn ankɔ a, because ɔmo bra sɛ na ɔmo nya star man, ɔmo bɛ bra sɛ ne player baako bi ayi ne ti. Nti wɔn sɛ Ukraine foɔ no tam aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Mudrik yi ne ti yɛ, ɛna nso fofi anto ata, ɔno nso kɔ di saa nsɛmɔni a ɛsɛ wakɔfɛ duro, wɔnkɔfɛ duro a sisi ɔne ne bɔɔl bɔ n'aka yi. Nti munya wɔn, ɛsɛ Newcastle foɔ no deɛ, munyɛ £150 million deɛ, monyɛ. But mo ma akwadaa no nkɔ kyɛ. Akwadaa no tua no a watua no sɛ bi for now no, wɔhwɛ Newcastle level no a ɛda hɔ sisi ana ɛtumi guarantee ne sɛ wɔbɛtumi agye trophies. Ebi a Carabao Cup no, Kwaku, Carabao Cup no mu nyɛ du. Zena papa ne ɛfɔ ɔno wahu saa cup ni bia, because DFB Pokal ne Carabao Cup deɛ ne mu odu. DFB Pokal mu odu, Copa del Rey ne Carabao Cup ne mu odu, Copa del Rey ne mu odu. So ɔbɛgye Carabao Cup wɔ team ɛfɛ no Newcastle na ɛnso nsen no, because ɔno sɛ wagyegye trophy kura mu odu sen Carabao Cup no. But ɛbrɛ du sɛ ɔtumi gye trophy a ɛsɛn DFB Pokal, ɛsɛn Carabao Cup no, ɛsɛn te wɔsɛ Copa del Rey no, team a ɔbɛtumi ama no saa trophy no bi yɛ Liverpool. Nti munya no, Newcastle fo no, wo deɛ ɔbɛyɛ bia wayɛ wie. Newcastle tam yi a mode gye trophy no na yɛhwɛ kura ne yɛhu wei, ɛna ma mobɛgye trophy ɛne na mode bɔ mo nsafo he no. Yɛka St James Park, St James Park a na kyɛ ansa na St James Park wɔn tumi ehu trophy, but wei ama wɔn bɛhu trophy ni bi wɔ hɔ. Yes, wei na wabɛmu mo hu bi. Ɛna mu Newcastle no, akɔla wei na ebɛtumi ama sika tumi agye no ti abɛ ɛyi no bɔbɔ kuo no mu faliba. Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ Newcastle players ɛwɔ sisi ayi wei na ma fa sɛ ne market value ni wɔ soro si wɔn nyinaa. Ɛnfa ho sɛ Bruno Guimaraes, ɛnfa ho sɛ Sandro Tonali, ɛnfa ho sɛ wei wei ɛna ɛyɛ ɔbɔ commander.